Ebusafo memamu nyina chen memamadwo memaha baabi a mo bia enenso adom yen yasan ahia biem aha the kingdom of Asante yesiase a na enema ekoso ewo Asante mem Ghana mem eni wiase afa na nyina ana yede bro yetimpo eni eniso ade ho nyina ne se yesom Asante amebi aka Ghana be afe apem ahankono eni edunsia ana Asante Kotoko Society sekuo no ye wo no na edidimoa ana Asante Congress ene eku ahodo a ni nyina efri Asante mu ebeka Asante Kotoko Society ho na je sese mekira Asante Kotoko Society no abaye kiniye ana nku ahodo ehya ase be na kakra ni ana nipa bi ede asi anase nkrofo bi ede asi wona ni so se omu enya achiame kasetia enu ntinura Asante Kotoko Society ene Asante Congress ene ku ahodo a omu dwuma omu di nyina nso omu di boa Asante ehia eye nsantwerefo nhia mu na ene yehia teacher kantanka yede no ba betwetwe nkomo na omu amaye hunu omu timpo wona niso ade hunu ene pepa a omu nyaaya a omu de eye nsantwerefo nhia mu no abusua mame kai se aha the kingdom of Asante midin edikofe kakare mene teacher kantanka ana ehye teacher wadama memo akwaba ejosu ebu teacher kantanka yatete nanso nano de mumaye hu se ebraso se Asante Kotoko Society Asante Congress eni ku ahodo a mo hye nyina no mo ekasa ema amanforte ansana no eden ene Asante foku a ye fe na Asante Congress yo Asante Congress eku a nge be fa ne se onuma omonye nhimfu ekuo anya nhimfu kuo Asante de nhimfu kuo no de atim ya jese emfa bibia nkofrafra no we de omo nam abonten a omo nso ya Asantefo no ekwan a esese omo nso fa so adwene Asantema ho se bibi na beba beto ho a ese enya ba bi gina na yede kan asem eno ena yate ho ku a efre na Asante Congress ba bia no eda bibi so a ase ne se enhyiamu enti Asantefo nhyiamu enye Asanteman nhyiamu Asanteman nhyiamu eye enyemfo na we Asantefo nhyiamu kuo na efre na Asante Congress eho ene yebetumi akasenka Asantefo parliament mrasebedwafo mo ndwen Asante no eno ne Asante Congress na Asante Kotoko Society de eno nso ye saa kuye bia eno de enye se parliament asem na emom dada asetenamu nsem ene omo no nso omo hwe eye ekuo ensem a ekoso efirimra ya bawo obi akopemra obewuo ya fa Asantesem hunyina Asante empuntuo na bakosam ne kanko ne eno nso ena eno nso Asante Kotoko Society nso hwese ebetumpo ana Congress akwadwene ho awie no ese obi hwe se ebekoso ndi Asante Kotoko Society no eno de eku a ache yie ya edi mfie babro ha ya eku a sore ye mra yede ohene prempe Asantehene prempe call Seychelles no abrofo de no call Seychelles na eku a sore ye a ekon ya se mfa no mra yensa mfa no mra no Asante Kotoko Society na di mu akote obusua maka say yesiase ya na yesua de ne yebesua de teacher kantanka mame musai then yes mo dwene Asante mpuntuo ho ne de ya enura nanu nhyiamu a mo ye adenti ana enyeku ni nyina na se enyeku ni mum ye Asante Congress ene Asante Kotoko Society mum ana de said etiene se Asante Congress no ana oboaboa ekuo ni nyina no asem si a ekuo bia de no ho nanso ono fato no ho se mena de asie yi mi di mo animu a omo ya waka bia be ka ho ndi de asie no
Asante Kotoko Society ene Asante Congress na kam ti bo mu ena omo fa akuaku a e wo Asante mamu nyina beboro aduasa omo a etena ko nhyiamu no ekwadwendwene asasam no ho omo beboro aduasa ya ndaka wadama wose ebebro aduasa anase aduanan mpo ne de bro sa aduasa nan me ba cho ekuo no bobo bidin ma me yo ekuo no kakra bi a ye kan wo behu eye Asante Kotoko Society Ashanti Youth Asante Students Alumni Asante Students Union ene de keka ho wo mu nyina na kan ho bom ehu se enchere kra ekuo fufuro bi ye Kumase kuya Kumase Youth Association wo mu nyina ka ho wo mu no koye wo mu de no saa na Asante Kotoko Society ne ekuaku a aka nyina nso wo mu eta wo machi nti no bia ka ho berase ebusua ebraso afi yenhwe yinsua de na yenhwe niema bi a ekoso ene anoye tianga wada mama yenhunu mo botaye pa botaye a mo de ye sanhia mu no ene sen yo yabahwa enye nne ena ye kasetia nananom ana ye kasetia amane ne amamre efi ase kane titi ho nyina na obitimi efiri kwanum eko kasetia achiame ana oko kasetia nananom emma onya amane nya titi ho no na ekum nyina ka ho woye na wano kotra ohina eni kwaso anotra no a yetimi di wasem ebua okumfo ema na yeye saa mre no saa ohine ebua okumfo no tumi no ni ohine nsam biem ewa aban nsam na eno nso nkyerɛ sɛ wobetimi de wɔn anim atwitwi fam afa ho adi eno no etade basabasaye eba omamu security issue sɛ enipa bi afato omo so sɛ yedi ye swampam nananom anase ye di achiame atem anase ye kasa ama ya no atia ehemfo omo wachidifo pa endi uko kasa tia ohina wode sɛ na chidifo enso emra mehyiaw na afi akoya tomamento endi nyasɛm a obi anotra nananom a ye fa ne sɛ asemtra kra ebise betimi de oyone aba ne santi ene yetena ase a na yesi dawi ebi a omo ye no omo hu ne saa edi esese ye hia na dwendwen ho na ye de to omo anim mo hu se ne omo ye no omo ya atra de etro ne betimi de ensam akese aba obusua aha ye the kingdom of Asante afi ye hwese de niema esiko na tiaka mama nhwe sɛdeɛ wo kan sɛ akyɛ na de ntina deɛ matwentwɛn mo nasia na afi na mo kasa yi yo we ade ayɛ no asantefo ade ɛna yɛyɛ asante so osuban ɛwɔ no mu asante nsɔre prako pɛ ɛnyɛ bibia ansa na asante bɛyɛ bibia na asante fo kuo ɛbɛyɛ bibia asante ni ɛna ɔyɛ ne bibi dia ɛne ɔno nko a betimi ayɛ na emom sɛ waboaboa enipadɔma no sɛ ɔde yɛ bibi de ɛne ɛsɛsɛ wɔhwɛ ahwɛ san hwɛ ɛkɔ ho abusa ɛkɔ busa ensɛm a wowɔ ho ɛdɔm sukɔ ansa na wayɛ bibia kane no mpo na nananom ɛbɛkɔ konkora no a ɛnyɛ sɛ ɔm sɔre ya na nka obi abɛka ho nanka wote hɔ a bɛyɛ afe mfie mienu ansa na wakɔma ne mu ayɛ na nanom ɛbɛkɔ ko a wɔnom dwendwene ho a mfiem bɔ ho mpaeɛ ɛyɛ ho akɔnkyene ɛma no kɔsi sɛ enipa no koraa a wabɛka yɛ no ɛsɛ sɛ yɛdi n'asɛm ebua no fɔ asɛm yɛdi n'asɛm ahwehwɛ mu sɛ enipa no
ɛdeɛ na kan no a ɔyɛ saa deɛ no yɛdi n'asɛm ɛwɔ dan mu nananom atwa hyia edi asɛm bua no fɔ ama ne di fɔ ansa na ɛno koraa wadi fɔ awie no yɛsan asoma sɛ monkɔ ɔmo hɔ na monkɔ ka nkyerɛ ɔmo sɛ deɛ adeɛ a ɔmo de yɛɛ no anyɛ yɛ de na sɛ ne nyinaa akyi wɔn ampene deɛ a ɛneɛ na yɛkɔ no ko nso a asante ko bi a ɔbɛkɔ biara na nyame nsa wɔ mu na medi akyire hwɛ ɛkwan a ɔmo fa so ansa na ɔmo aka sɛ oho asante bɛsɔre a na kyerɛ sɛ nsu ataapo nkyerɛni ama na gye wɔ asante bɛsɔre a asante so ɛwɔ hɔ no ɛyɛ ne biribiara yɛ akɔm nka wa yɛ nkɔm enti akɔm no nso etimi si enipa baako so etimi si nipakuo so etimi si ɛhemfo so etimi si nkwadaa so etimi si mmaa so baabi a bɛfa biara te sɛ yɛhwɛ ɔhema yɛ asanto a ne deɛ ɛbaeɛ hwan na n'anim sɛ ɔbaa na ɛbɛboaboa dɔm ɔno ɛna akɔm no kɔpie no so ɛna ɔbɔ no kɔsii no so saa enti wei no nso saa na teɛ ɛbobɔba na ɛbobɔba a ɛsɛ sɛ yɛfa no asante kwa so ɛno na mota ka sɛ asante deɛ mo noa ko yɛnoa ko ma no bene ansa na yɛdi aha ɛyɛ the kingdom of Asante maka jo sɛ yɛhyia se ya na yɛsua deɛ yɛhwɛ nneɛma a asi pɛn na adeɛ baako a ha adwene sisi a ne sɛ tia kan danka kasa no ɔse tumi yɛ wɔ nananom nsɛm no sisi a emu bi akɔdi aban nsɛm ntumi yɛ nneɛma sa anyɛ sa nka nneɛma ɛkɔ so ebi kura nka ebi tia woka bibi na nti no sɛ ma menhwɛ wo sɛ mudi asɛm no wɔ dɛ mudi asɛm na mofrɛ nipa no na de ba hɔ anaasɛ nananom a na tena se no mudi asɛm no ne akasɛ o ebi a radio na asɛm wɔ dɛ yɛmfa nsɛ bi a yɛakyekyɛm wɔhene wei ne bi a moayɛ ne saa na ansa na ma yo yɛka sɛ obi abɛka asante na yɛka no asɛm a yɛtu nipa ama ne nante ho kɔ ne kɔhwɛ kɔ ne kɔbusa kɔ ne kɔkasa kyerɛ no yɛyɛ saa nɔma wɔ nyinaa wie a yɛasan frɛ nipa no ɔba yɛne na ka wama na kyerɛ sɛ ɛsɛ yɛkɔ no sɛdeɛ yɛsi kɔ no ɛhɔ no nso ɛno nkyerɛ sɛ yɛkɔto ahyɛ nipa no so ɛyɛ yɛdi n'asɛm ebua no fɔ ehunu sɛ biribiara da di pefee sɛ wei deɛ wohia sɛ ɛka biribi kyerɛ no tia kan ma me musa adenti ɛna modwen sɛ meka the congress ni nyinaa modwen sɛ asante nkoa ɛne wɔn ahemfo ana nkɔfoɔ de wɔn ani asi mo so yo sɛ ɔbɛhwɛ a wo a woyɛ Ghana ni biara na sɛ wonya Ghana ni koraa na waba Ghana da na wotena kakraa bi a wobɛhu sɛ nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana nyinaa no ɛkɔ na kyerɛ sɛ as ɔtan kɛseɛ bi ɛda hɔ ɛma asante man no ɛne yɛn hemfo wɔ mu ɛne yɛn nneɛma a yɛyɛ nyinaa no wobɛhwɛ a baabi a wo ne obi koraa di nkɔmmɔ a asɛm no nam hɔ no koraa no wotumi fa asɛm no na ɔde akɔpie ɔde akɔsi asantefoɔ so sɛ bɛyɔ na wɔbɛtumi anya kwan adidi wɔ m atɛm anaasɛ wɔbɛnya kwan atwa abɔ wɔ mo anaasɛ wɔbɛnya biribi aka ato wɔn so ama wɔn ho ayɛ ahi na wɔnya kwan ayɛ wɔn deɛ ɔpɛ so ɛyɛ ade a akɔ so ɛnyɛ nnɛ efiri aborɔfo pɛn so ɛma aborɔfo boaboa Ghanafoɔ fa bi ano ɛde wɔn tia asante yɛhwɛ a saa ade no a aborɔfo yɛɛyɛ ɛnyɛ dako ɛnyɛ prɛko ɛnyɛ mprenu mprɛnsa wɔn yɛ kyɛre ɛboro bɛmfie wɔ ha koraa ɛdi nkurɔfoɔ tirimu dɛm sɛ ɔtan no yɛahyehyɛ efiri hɔ sɛ mo nipa a ɔma mo ho ntɔmo anaasɛ mo nipa a ɔyɛ mo tamfo onie enti nipa ɛnɛ nyinaa enti nipa no koraa no yɛwɔ no to hɔ a obi anka ahwɛ nkyerɛ no koraa no na edin asante no ɛyɛ na hi ɛyɛ na tan na wobusa sɛ wɔn ayɛ dan a mpɛn pii nsɛm a wɔka ne sɛ wɔn kyerɛ wɔn ho wɔn ehuhu wɔn dwen sɛ biribiara wɔn nim yɛkeka nsɛm bi a wotumi hu sɛ saa nsɛm no ebi wɔ baabiara wɔ Ghana yɛprɛprɛ saa nsɛm no ɛde kɔ wie
asantefo so enti obi ka sɛ asantefo huhu a asanteni bi ukohia asanteni bi na okoye ne huhu sam kyerɛ wo a na kyerɛ sɛ asantefo na ehuhu ukohia asanteni bi na ɔyɛ deɛ eni kwa so ɔyɛ kyerɛ wo a yɛn nyinaa woyɛ asanteni nso a obi foforɔ nso yɛ bi kyerɛ wo anso asantefo deɛ ɔmo nka sɛ mukuo no a ɔmo yɛ asane nti ɔmo nyinaa ɛyɛ ewiase nyinaa nso hu asante ne sɛ wɔyɛ kandifoɔ ɛma baabia a wɔwɔ enti nyɛ asantefoɔ ɛna ayɛ ɔmo ho sɛ ɔmo yɛ kandifoɔ ewiasefoɔ ɛna ayɛ wiase nyinaa na ehu asante bia a ɔmo obiara no ɔmo yɛ kandifoɔ ɛwɔ hɔ ɛma bibi ni a ɔmo bɛbɔ yɛ ewiasefoɔ po obiara ma na abɛkasa ɛhemfoɔ wɔ wiase nyinaa no hɔ na yɛbɛfrɛ no eyi santehene na no na asanteni no wɔn ohuhu sɛ wakɔpie United Nations eyi santehene ɛyɛ onyankopɔn ɛna ayɛ wɔn ayɛ wabɔ na sante ɛkwan a ɔpɛ so ɔbɔ no ɛna wabɔ no saa na no nkyerɛ sɛ yɛdɔɔso nso wɔn dɔɔso Ghana wokyɛ mu bɛɛ ebi a ɛnan koraa asante benya baako na sɛ kɔba saa uhu ebi a ɔman ketewa bi ɛwɔ Ghana na emu nipa ɛyɛ biribi a baako yɛ biribi a woba asante a saa de no a obi yɛ no ɛwɔ ɔman bi mu wɔ Ghana no ya enipa baako ana mienu na ɛyɛ no bedu asante a wenya nipa bɛyɛ sɛ duenu ya ɔmo yɛ saa ɛyɛ obroni sɛ ratio ɛyɛ sɛ ne nyinaa yɛ pɛpɛɛpɛ nanso esan sɛ wɔnum dodoɔ dɔɔso nti no yehu ɔmo ɛnyɛ no korɛ sɛ ɛyi wɔn mu na ɔmo yɛ ne kɛseɛ na mmom ɔmo na dɔɔso nti ɔmo na yehu ɔmo na asante yɛ aman bɛ sɛ edunum ɛna aka abɔ mu ebi ne adanse kwabere sɛkyerɛ ya woyi baako bi a te sɛ akanfoɔ aman baako ana Ghana aman na eguo no yɛwɔ saa dunum ɛhemfo asante ɛwɔ maako aman hene aduoson 70 obi wɔ hɔ a ne man no ɔman hene baako pɛ ɛna da wɔ man no enti no onso saa enti woyɛ obi bi nkwakyiri saa asante so efiri mmerɛ a ayi ɛpagya no ho ɔmo a ɛne aborɔfo di ako ama ɔmo di ne akɔ nwoma mu ɛyɛ asante nti nyɛ asantefoɔ na kɔtwerɛ ɔmo din ɛhyɛ nwoma no mu aborɔfo efiri ɔmo kurom na ɔmo ɔba ɔmo baba na ɔmo asua Ghana ho nneɛma na Ghana no woyɛ na ne nyinaa kɔpia asante nti nyɛ asantefoɔ na ehu na emom Nyankopɔn ɛna abɔ ɔmo saa ɛno ɛna ɛyɛ nkurɔfoɔ bi ahi na nka yɛyɛ ɔhu sɛ asantefoɔ ɛyɛ biribi a woso yɛ bi sua na nso yɛ bi na wo de ɛnyɛ fɛ saa yɛ deɛ enipa timi kɔbɔ pɔ nkɔdaa koraa obi a ɔnyɛ santini ɛkyerɛ wɔn adeɛ ɛwɔ university otimi ɛkyerɛ adeɛ no na asante bepie mu a na wɔgya adeɛ no a ɔkyerɛ no sɛ history no ɔkyerɛ na wɔgyae na waba ɔmo huhu wɔn ayɛ sɛ wɔsopa asante ɛnwoma ɛna yɛn nyinaa yɛyɛ nsɔhwɛ ɛna ɛsɛ sɛ yɛkɔ university na ɔkɔhyɛ hɔ na ɔnyɛ santini a ɛsɛ sɛ wɔhwɛ sɛ asantefoɔ no a ɛba no otwa so anaasɛ ɔmo ma koraa ɔbɛpim ɔmo akɔfo enti saa asante ho tan na ɛda hɔ no a yɛ aban biara ba na ɔyɛ ne ho sɛ ɔno deɛ sɛ bɛyɛ na ɔbɛnya ɛdɔm adi n'akyi no ɛsɛ sɛ oyi n'anim sɛ asante na okyiri no woyɛ saa pɛ na obiara di w'akyi ɛfiri sɛ ɛyɛ obiara dɛ sɛ wokyiri asante nti aban bi ba na ɔpɛ sɛ yɛdi n'akyi a deɛ otimi de fa no anso yɛ na ne werɛ firi sɛ ɔno ara n'aban no a ɛde no ba power no wɔnom a ɛdi mu akotene anaa mo dɔɔso ɛto abama ano no dodoɔ no afiri asante yɛ na wɔn werɛ fi wɔn mfa ho kyerɛ sɛ deɛ ɔpɛ sɛ asante na yɛsɛ mmea na ama no akɔ fam yɛmmerɛ nase ɛno na yɛ adwentitiriw a ɛhyɛ nkurɔfoɔ bi tiri mu enti no sɛ nipa no sɛ ɔyɛ nipa baako anaa mmienu a
omo ye nipa ba kwa na omo ye nipa mienu a ekọ no na se ya momodin an kyerɛkyerɛ omo se saa otan no a omo de ahye omo tirimo no enya de pa o de bɛkɔ akoduru baabi a ɔwɔ ayi dibre na afi o de bre Asante nase ɛno nso na akɔso a mfie pii free abrɔfo pɛn so obia ba saa na ɔbɛyɛ ɛyɛ ubusa ya ni tietia nya nyina na tintin tietia nyina no se dɔm ani sa de ɔso ntakrakyɛ dɔm ani sa de ɔso ntakrakyɛ tisa katanka me hu sɛ mpo no santimanwura ɛyɛ ofunso ose tutu ni ɔno ana ɔka sɛ yɛmfrɛ no manemra UN na ɔmra meka sɛ wo mu a no mu tena ase ana mu yɛ mu hwehwɛmu ana mu hu sɛ santehene ana fata saa nso na sisi a yɛsua bibi wɔ ha no mo sɛ amama yɛ wɔ Ghana na obi hɔ kura mpo a na wɔyɛ ne man no sɛ yɛkyɛ asante man no mu asante man dunum no ebia na baako adɛte sɛ ɔno sɛ nka ma yɛnhwɛ sɛ nanu yɛ ɛnkyɛ yo ana kumase mmerante youth association ne kuyafo yi ɔmo ɛyɛ nsantwerɛfo nhyia mu ana mo ama na nso hɔ anamo ametua nkɔtwene de atwene na nanu congress fo nso de ɔmo de abɛn yo sɛ wote ɔmo din a ɔmo se youth ekuo kuma bi a ɛhyɛ asanteman no mu we nso ayɛkɔyɛ deɛ ɔmo kora youth no kora ɔmo sa ka ho nti ayi ɔman no nyinaa yɛ asante baabia akyirikyiri ne bɛnkyɛyɛ nyinaa ɛna ka yɛ ho bɔ mu no nti ɛnyɛ ekuo baako ekuo baboro aduasa nti ya ɔmo kɔyɛ ɔmo deɛ no ɔmo nso kora sa ka ho nti we deɛ ne yɛ ma na yɛ sɛ ɔman no nyinaa ɛna yɛka yɛn ho abɔ mu ɛna yɛyɛ ɔmo nso deɛ ɔmo kɔyɛ no wohwɛ yɛ a wobɛhu sɛ ɔmo obi asɛm bi a ɔkaeɛ ɔsɔfo obi asɛm a ɔkaeɛ ɛne mantie bi asɛm a ɔmo aka ɛna ɔmo kɔyi ano yɛso deɛ yɛka ama na ayɛ sɛ wo a woyɛ bie biara deɛ atwa mu neɛ ɔbɔ ne tirim pɔ so ɔbɛyɛ bie neɛ ɛkɔ so sesi a ne nyinaa na yɛka bɔ mu sɛ yɛkasa atia saa deɛ no sɛ ɔno mu nyae ɛyɛ kɔkɔbɔ sɛ kan taka wada mama me musa adenti na saa nneɛma we nyinaa kɔ so yi momfa asɛm no ɛnkɔ court anaasɛ monsama wo mu a monim sɛ mo yɛ saa no ma nananom na mmom mo yɛ sɛntwɛfo nhyia yo kɔtɔkɔfoɔ anaasɛ akamfoɔ bu bɛsɛ sɛ wosɔ wɔwɔ ti a yɛaka nyinaa yɛ ahoma na deɛ ehu ne sɛ ɛnyɛ me ɛna ɔmo ɛde baa me soɔ ɛna ɛnyɛ wo ɛna yɛde baa wo soɔ ɛna ɛnyɛ kuo kumaa bi ɛna yɛde kɔɔ no soɔ enipa odi asanteman anim no ɛne ɔmo a ɔne ɔmo som no a ɛpɛgya asanteman si hɔ no ma asanteman ɛwɔ din no wɔn mo na nkurɔfoɔ yi de wɔn asɛm akɔ wɔn soɔ enti no yɛhu no sɛ asɛmtra yɛ adeɛ bi a ɛbɛha adwen kakra enti ɛnyɛ sɛ bi a obi aka biribi na yɛkɔyi n'ano wei deɛ yɛka ama nsɛm a ɛkɔ so firi tetetete bɛpem nnɛ no obiara sua biribi afiri mu sɛ nipa no a mo kasa tia wɔn no wɔn mu akyidifoɔ no afei deɛ wɔn sɛ oho sɛ ma mehwɛ woba asante bɛmu a yɛwɔ Asante Traditional Council ade wo Kumase Traditional Council na adenti na nkasa nneɛma wi enye wɔn mu bi ebi asenka Kumase Traditional Council mpo anaasɛ Asanteman Council mpo ana nka eje saa yo deɛ wo ka no sɛ ya mama asɛm kɔ wae no ɛno ana wasan yi abɛn ada na yankɔ kan kyerɛ yamfa asɛm na nkɔ court so bi edidi ahina tem ada na yankɔ kan kyerɛ nananom ahemfukuo kɛseɛ sɛ obi didi ahina tem nananom ahemfukuo kɛseɛ no yɛn nyinaa yɛhu sɛ Ghana no ɛni nyinaa nya Asante akuakuakuakuo ahodoɔ wɔnom a wɔn ka yɛn ho bom ɛtan Asante ani no dodoɔ no ara na ka ho ɔde wasɛm kɔ hɔ nso so a yɛwɔ kwan a ɛfa so a yɛde kɔ wo no a ɔde wasɛm kɔ hɔ no wo ne yɛdi watam
de ye di na tem mfa na asem nko ya ere na usan ho na wo na wo de ko ko to kura saa na begina ho se na wo se hwa na ye didi na tem de ye didi na tem na ngasa wo hene yanso ye hunu se ye bibifo ye Ghana fo ye akanfo ena ne titiru ye asantefo ubu ye ba yete ensam no ba bia ekon se de ye si tiase fa no enye saa ena o ma aka no tiase fa se ba hwe kura himfunu bi sori eka se enkora no kura de a o mo ye no yo ensam o mo ka no ebi ye no kure na momatendidi ewo mu no Naka mebusa yo okay na eduru ha na mebusa yo enti we nyina ko ekoko wie se ebinim kura ho aye omo de se me na me mo wo no obi bu wa na me nye wo asam no nka me pack na me a me nka ye na obi abeka ahaya de kina baba Asante mene teacher kantanka ana etwetwe nkomo ye kira mo ye kan say nsankrefo nhie mu a omo ye na ye biebie mu ama ebushafo mwate ase no mo hunu se de niema nyina ate ontimpo ne wona ndi so ade hunu ene niema nti a omo de ye saa nsankre nhie mu no ja naka mame musa wiyansa bibi sei ebi asipan ana mo ko ana afia yo na me ka se aban emra no bi akodi aban ho ni nananom ho se aban age nananom tumi nyina fi wo nsam ama nananom ni tumi bia ndi obi sore na se wo kasa atia nananom a na je se onim se nananom ni sa tumi no ya ono pe senka nananom ni animu nkokon no nananom aban age kane bi kura no ne se wo ye bone ewo baabi a bia wo na nananom frɛ no wankɔ a wanya abama ne abanya betwa saa de num be mfie be se aduonu nie watwam se nananom frɛ no apa na akɔ wankɔ oto baabi wankɔ oto baabi na wo abanya se ya be de na ɔman no a sabe anya do wo wo pɛ se nananom emmoa na yenhyehyɛ no be de na akɔso kane na nka wo ye bibia nananom timi de tumi omo atumi abanta akire ebetwon yankobo yankokun na embom yakototo ano na yakasa akire ho eno mpo yabeyi afiri ho aban kroya na oyi afiri ho je ndanka mame musa asem we be na kakra ni eye santimero asante hene ene abemu mpanyimfo bi hia e wo school pon e wa hase Kwame Nkrumah University no wo ka se galamsey ya yetui munnim se nipa wa ha bi na etu nanso munnim sense galamsey no ho sensem nyina no tumi ni fi aban ho na eba se ye ba ye ka se o aban na se me metuntu obi okro ba onko na ho sa asenso ye nananom de te ha boa me kakra yo ye de nananom di toso sa asasenem ye nananom de a nanso ye nyina na ye de a na nananom di animu ma ye nananom hweso e ma ye nyina sa asam no aye kano se ye nananom de anti ya na nkofo bi adwene ye se ene nananom de ade a ene ye je se ye de ye nka ho anso kasakwa kire se nananom na ehweso ema ye nyina na obehwe kura se ye kikire omanya na afusase wo ho na afi ye kotete no afusase a yesi ye chemu miensa se wo a wodo ho no se wafuo no eka mienu a ana eka miensa a wo befa eka baako na wo hene ene ne nkonwa sofo enso afa baako na oman no a motimu no ye aban no ne nkofo de ne omo nso afa baako de sei ne emra eda ho wo Ghana nti ebe na yekoka se nananom de no yaniwo yaniwo so se ebe a se de wo ka no asase na wo ho no ewo enipa ti so ya nananom na di wo mo anim obi ba asase no so a esese odika akoshi de odi animu no nana so nana nso mpanimfo no efie bia pani ba ko wom na nana ne mpanimfo nyina ahia ti nana ne mpanimfo hia oni kuro no na ahia
ebize efie bia pani ba ko wom ana wa ogina ho ma eyi abusua no enti sanana age ensa aban de waye krata efiri enkran yo se asase ya da ho sika akọ wom ana mra nso ho se sika akọ bia no se ye nkyino se ye sikao se ye damo silver aban dia enti aban no ba se ma de no a no me ba betu ma de a ohene enka se o ma no ntu nemom ebia empire bi na sese nana no mo ba de o ba asase no so ya na o de bibi kakra ebre nana no ebia okuransa pantu na ye fra bibi bua mu ade envre kuma bi kakra bi na ye de abre nana no kakra bi kakra so aban na de ba o nana ntimi nga se aban kakra bi no a wo de ahye envelope mu ba no mempe fa wa de ko ebiza ba de a o mpe kura obetimi atwa fa so na wa ye na de se waje krata no tumi ni nyina afia ban ho ana wo de isane form kase yo ne santi no se sa bibi kuma bi katie ni wa bi no a ye de ma nana no mo no eno na nkrofo adwene ye o mo se esese ye de ye mpuntu a ene na ye de sina konwa kura enso o sa sa ayi no peanuts enka hwe no obi abadwen se ese de ye kwan no obi abadwen se ese de si school dan no se nana bi si school dan a ono a na ko chinchini ye de aban de bre no e na ode ye ono a na ko chinchini esresre ede ye no school dan ede boa aban ne ma nana no pii ye bi omo nam esresre ede be boa aban enyuma ya adwuma asesenka aban nana no mo eye ne mo mo ti baabi na adwene yo se nche se wa mu ani ye ti ya nka mame hwe we won se kame aye se mrante wo mu adapai ne nemo mo keka nyina e kasan ana asante enko na nim esesa ka asante tumpon yetu galamse wa ha esesenka nana no mahwe aye nema bi sei yanhwe eye ne kwan no eye sa yo se obi akwaje krata tumi free ogoji tumi free aban ho na oye bibia na wo ohina wo kromo so mpene kura nkosi hwe sisi ade sa ne aye mbra no nana no mo bo modi bia ohu omo a wadwene ye omo so omo nka hwe no omo kasa pa na mo de nam no kwan so boko na omo na sa aban amua wo mo a omo de omo nya dan aban obi ese wakwaji krata tumi krata enti tumi no man kwan se onkofa sojafo e mebo no ho bai tumi no man ho kwan se onkofa apresifo mebo no ho bai enti wo bahu na apresifo e bo no ho bai na sojafo bo no ho bai na metwefo ka ho eno no nananom na ekofa sojafo no bai da bi wo de tumi ni friso na dia ba enti aban tumi e na ode ama obi e na aban asojafo ene anasrafo ne apresifo bo nipa no ho ba ma ayebi untimi nya hwe enti omo nim no omo nsua sese nete enti se omo ano atra achiame a na omo nhwe yie se de omo nim no nya sa nete ne krakrom tita ne na tiakantaka de wo kan e kire se wona won etwa achiame ano na nipa ni bi mpokura ka se ensem omo ka no eye no kure ne momadi atembidi e wo mu no niwe na ye se ye to sa nyima ni nyina yo ne no kure ne sai mante na ene mabawa ena wonu mahura gina wonu mo ka nsem tia enyimfo akese eni nkuma ena o kase asama wo mo kan ya mpa na emom na je se de omo kan nyina afo aso unya na sa nka obeye na emom wa ngasa wonye na obi ye de a ope ugina nchen bosi asama ope so kan ne se ofo de omo ye bia so ndi wono ma omo gina baabi eka nhimfo bi kraka ubo hu se asante mamu ha nhimfo bi eka bi
wotra Asante memu dia ene na ne kankampa ndi omo dia ne ahurusie omo ebi kura nya odwan omo bekumare so obi adidi acha me acha na no enne de ya Asante o o china dwen won so eduro ho a na beba nso enti esese nka enyimfu nyina sori agina se de ekoso no nya ne kwa no enso eti Asante enti mumiemi aya no Abusia aha the kingdom of Asante nche bia na de nkomo twetwe ne nyina esi na fashe wadwen mu se wona omo eka ne omo kan nyina no empo nananom tumi a omo wo se ye wagudie se ye foma gudie se ye nsuoma gudie ne nyina no se ye tu se agudie ne nyina ye chemu wo ha ye de mu adunum num 55% ekọ abem na 40% nso no yache na anu ye enche kra anana nananom mpanyimfo eka se mpo no se ye yi mpanyimfo amoma free eye asembra akomuma nananom mram enso bekwa kodu ho no ne ye yi nipa de ni free abem abetena ho na nananom nipa eni assembly ho enche ebisi okeme se kan danka wadama ye sorry yo wo hu se emba ne se abusu apani abusu apani aye emfaso baso a ono na ne dia ne dia ono ohweso ekaba nso a eka so baso a ono a ena mfaso bibia na se wohwe aye sika eme hene na wohwe ye beje aware ofie ho sika nketenkete eba eme hene na se edan bubu a abusuafie bubu a na wo se abusuapani ena wo na woje oba bi tirinsa nti wo na esese wo kosi da no wo abusuapani wo na ye emfaso kakra baso wo ho wo na ade to ho nti na chese abusuapani wo peso kunu anase o yende we sika eye de sabi ena ode bedu nananom ho nso a etie o ebisa na anya fie baako anya busua baako eye o man nyina enti de ade ma wo mo no eyire mu kura enkohwe na timi aye biribi enti se mo wo obi a mo bɔ no so se ona o meye mpuntu a ende ye to aba ma no ye gigi sika ye de koma no ona mo nko no ho nko kan kire ne mum nye nananom a ye gigi sika ye mfa ma wo ono ma kura de kakra wo mu kura no ubekom na ebi a nana no onim mu a na ya mfa ama no ena ye ba ayi nana ton plot no dodo sen ena ohene bi wo ya oton enti dodo no na obi nko so okakoto plot ena de obi ko no ho se okoto plot no nso ono nso ne plot no ekuma bi ye to ni nyina akura obenya sei nti umfa kwan ye enkoto no so die sese o de to no so no na de akoto no so dinananom a moaye madwene se mo swampa mo mo no nya ne kwan no ene se sei ade bia ni ho aka e ogana mamu a ye de kire wiase ye akoka nyina ya ahini eno kwa na aka ya obi ba obetim de akire ne se ya mamre ne amane enie ya ono nso ebe ya ne nwanwa amana behwe bi eno na wo wasore se wo se no na wo se no wi a afa dia na wo de be kire baba be fa hwan obi kura asore a ena arentine ya obi da apaka mu enka obetimi ada open car mu na open car wo obi chebroni davi enti wote open car mu anana wote open car mu abroni beba bewe o mehwe enti de onni bie no eno na sese wo ye kire no ena wo hene nso a oda apaka mu enya da bia na wote apaka no mu a wosi nipa kon eye miti kakra bi ena ye de ye de kire enti ada na sese ye wahi enipa no nso so a oso ano kra na mre mu de sika a wo je kra no enso kra enya asem ketwa abusafo tikakantaka ana mene no atwetwe nkomo na mame ka asemu nkyiro ye sorry na de meka nyina ne se niema nananom eye no enye ni nyina no mu de beto abonten emamu hu senka ni nyina no mu de to abonten emamu hu na aka menyi ni se nipa bibre bia be sorry mpo
akasa de atia ɔhene abusua aha ana de dan kɔmɔ twitwi no nyinaa si aha the kingdom of Asante ɛma room fi sɛ medin de kofi kakari mini teacher kantanka ana twitwi nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ teacher da ma me da ase yo mizo da ase